Exodus tidu 9. Na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ, ka kyerɛ Israelfo no ma ɔnane nkɔkyere nsraban wɔ Bihailot anim, wɔ Migdol ne Pontem, wɔ Baal Sefon anim. Ne ntɛntɛnsoɔ na monkyere nsraban no wɔ po no ano. Na Faro bɛka no Israelfo ho sɛ, ɔrewɔ asase so ntwetwɛde, ɛsrɛ aka wɔn atom. Na mepirim Farao akoma ama no ati wɔn. Na mɛhyɛ m'anim nyam Faro ne ne dɔm nyinaa so. Na Misrifoɔ ahunu sɛ mene Awurade. Na wɔyɛ ɔsa. Na wɔka kyerɛ Misrimhene sɛ ɔman no adwane kɔ. Na Faro ne ne nkoa akoma sakyerae wɔ ɔman no ho. Na wɔse, ɛdeɛ ne yɛayɔ yi, sɛ yɛama Israel agya yɛsom kuro yi. Na osiesie ne teaseɛnam. Na ɔfaa ne man kaa ne ho. Na ɔfaa nteaseɛnam a wɔayie 600 ne Misrim teaseɛnam nyinaa. Ne nteaseɛnam no nyinaa so asahene. Na Awurade prim Misrimhene Faro akoma ma no tii Israelfoɔ no. Ɛfiri sɛ Israelfoɔ no de nsa a wama soɔ na ɛfiri kɔɔɛ. Na Misrifoɔ tii wɔn. Faro nteaseɛnam apɔnkɔ nyinaa. Ne n'apɔnkɔ sotefoɔ ne ne dɔm no. Na wɔbɛtoo wɔn sɛ wɔakyerɛ nsraban wɔ po no ano a ɛkyerɛ Pihahirot wɔ Baal Sefon anim. Na Faro bɛneeɛ no, Israelfoɔ no memaa wɔn ani so. Na hwɛ, na Misrifoɔ di wɔn akyi reba. Na Israelfoɔ no suroo pii, na wosu frɛɛ Awurade. Na wɔka kyerɛɛ Moses sɛ, Adamena eni Misrim nti na wafa yɛn aba ha sɛ yɛmɛwu ɛsrɛ so yi. Ɛdeɛ nti na wayɛ yɛn sɛ yi, sɛ wuyi yɛn firi Misrim baa yi. Ɛnyɛ asɛm a yɛkaa wɔ Misrim sɛ, gyaama yɛn so Misrim no nie. Ɛfiri sɛ, ɛyɛ ma yɛn mmom sɛ anka yɛsom Misrim sene sɛ yɛbɛwu ɛsrɛ soɔ. Na Mose ka kyerɛɛ ɔman no sɛ, Munsuro, munyina pintin. Na monhwɛ Awurade nkwagye a ɔde rebɛkyerɛ mo nnɛ. Na Misrifo a muhu wɔn nnɛ yi, morenhunu wɔn da biara da bio. Awurade bɛko ama mo, na mo deɛ munyɛ komm. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, adɛn na wosu frɛ me? Ka kyerɛ Israelfoɔ ma wɔnkɔ wɔn anim. Na wo deɛ, ma wo poma no so, na tene wɔn nsa ɛpo no so, na bae mu, na Israelfoɔ no nante asase pɛsɛɛ so mfa po no mfimfini. Na me deɛ, hwɛ, mɛpirim Misrifoɔ akoma, na wɔabɛdi wɔn akyi. Na mɛhyɛ m'anim nyam wɔ Faro ne ne dɔm nyinaa, ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔfoɔ no so. Na Misrifoɔ no ahunu sɛ mene Awurade, sɛ mahyɛ m'anim nyam wɔ Faro ne ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔfoɔ no so. Ɛna Nyankopɔn bɔfoɔ a odi Israel dɔm anim no twee ne ho bedii wɔn akyire. Na mununkum dum no firi wɔn anim begyinaa wɔn akyi. Na ebefiri Misrim dɔm ne Israel dɔm ntam. Na ɛyɛ mununkum ne esum. Nanso ɛma hann anadwo. Na amma yenum antumi ammɛn yenum anadwo no nyinaa. Na Mose tenee ne nsa ɛpo no so. Na Awurade de apuɛ mframa denden maa ɛpo no kɔe anadwo no nyinaa. Na ɔdanee po no maa no yɛ asase pɛsɛɛ. Na nsuo no mu bae. Na Israelfoɔ no nam asase pɛsɛɛ so faa ɛpo no mfimfini. Na nsuo no yɛɛ wɔn ɔfasuo wɔn nifa ne wɔn benkum. Na Misrimfoɔ tii wɔn. Na wodii wɔn akyiri kɔɔ ɛpo no mfimfini. Faro apɔnkɔ ne ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔfoɔ nyinaa. Na anɔpa nsrabere mu no, Awurade faa ogya ne mununkum dum no hwɛɛ Misrim dɔm no. Na ɔmaa Misrim dɔm no ho yeraa wɔn. Na ohwinhwan wɔn nteaseɛnam nan maa ne nanteɛ mu yidu. Na Misrifoɔ no se, Momma yɛnwane wɔ Israel anim, ɛfiri sɛ Awurade ne Misrim reko ama wɔn. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, tene wɔn nsa ɛpo no so, na nsuo no nsane mmra Misrifoɔ ne wɔn nteaseɛnam ne wɔn apɔnkɔfoɔ no so. Ɛna Mose tenee ne nsa ɛpo no soɔ. Na adeɛ rekye anɔpa no, ɛpo no sanee n'akyi bɛsenee sɛdeɛ na ɛteɛ. Na Misrifoɔ no dwane behyiae. Na Awurade kaa wɔn gu po no mfimfini. Na nsuo no sanee akyire bɛkataa Faro dɔm nyinaa. Nteaseɛnam ne apɔnkɔfoɔ a wotii wɔn baa ɛpo no mu no so, wɔn mu baako mpo anka. Na Israelfoɔ no nam asase pɛsɛɛ so faa ɛpo no mfimfini. Na nsuo no yɛɛ wɔn ɔfasuo wɔn nifa ne wɔn benkum. Na Awurade gyee Israel nkwa da no firi Misrim nsam. Na Israel hunu Misrifoɔ no sɛ wɔawuwu gu ɛpo no ano.
Na Israel hunu nsakɛse a Awurade de kyerɛɛ Misraim soɔ no, na ɔman no suro Awurade, na wɔgye Awurade ne n'akoa Mose dii.